You'll be a Jumana, Ghana for Adaroma, and the Baba said is obey to me, I ye, Papa. Can't see that then, and I'm trying to be good. I saw you beer, or bedtime that you. Benyana baby, Napo Maquina, Bana Far, and then the poor man as vice president. One for baby, 2 for 1 for baby. Hello, Nana. I got a 4th year friend in Napo. It's a national council. So, when it's obvious, I pray much is then and a big casa. So, for so one that you war. Yeah, can all of us out with you. So, Asanteman TV, yes, Somosompa. Mensiafikesium in MPP Amanyo Kono, Dr. Mahmoud Bawumai, and as a flag bearer. Cecilia was a vice president to be Dr. Matthew Opoko Prempe, the Dona friend in Napo, and then Dr. Mahmoud Bawumai saw the neighbor, and then Ababa Chia Kotokohene, now say to Abibu, Sansan this year, and where you know. Sir Omen Abadi actually, it's now what's a net, or the Neban or the Betia of him Swabema, Kotokohene. And tonight, MPP Amayoko and Penny 4, and then Mensiani Asanteman dear, Udrum and Shafikis and Yasam Kuma, Dr. Matthew Poko Prempe, and then Dr. Mahmoud Bawumai, and a Kwako Face 2024 7 coming December election. And tonight, Wababe PM, our Mensia. Intia Koswa near my and anyone coma near Hasso, near the Becos of Idiamia, Higher Asanteman TV, for my dear subscribe channel on YouTube, TikTok, or the social media handle. Now I share Germany and so Adiamaye. Young here and the Swadeka Krawasi. Asanteman TV. Every any process. If I just say Amagana. Amagana. Did they say? I said, say, ya mom penny. Nanado Damka. A good fuado. Why ye, ya mom penny Bawumai. Ama Bawumai sway, not to Boku Prempe. And if you didn't say, Asantehene swab down, my boss Asantehene swab so.
was Asantehene why you knew. As I see a Namosono, a Asantehene. And but you put prepared our man and another our man. And then, yes, Yaman Shia, Yenny Adia, it's a mamma. Apart from when some Guamo put the amount for Asantehene, no, Mammy Missa, running mate Dr. Mahmoud Bawumai, Dr. Matopoko Prempe, Mujri said, and Saya Ben and the Bebra Asanteman Ghana. As I say, Baba said, yet now pinting mano, or also no pinting my if I never know, a Kayenu Hawk. Maybe so your friend Amagana. I'm for Amagana and your tenant can also not drink today. Our offer. A running mate, Dr. Mahmoud Bawumai, a year, Dr. Martin, a Matthew Poko Prempe, and the uncle Yanapo Prosoha. Now, Yanan to change and come on. Madame, Emma Asanteman TV, what am I with? Gloria, did the Wahanum, minted the Nasi, which MPP Atari, as a trader with Nani Atari and Nigeria as a trader. As a Chinese say, Ira, Napo, Asanteman. Ira, Napo, Dr. Matopoko Prempe in Amoha. I didn't know Nuntina Moa, so because I was MPP Atari, Dr. Mahmoud Bawumai and them. Now, there was a Bisukra Napo flag and at the end of Cosso. And then you be natural, so Baba, vice president. And they are Nigeria, Sepama, Masi, and Indian church. The Asantehene, Asanteman, Muso, Dr. Martin, Popu Group, Musoni. Your son will say, She, you need the sign, no size. I'm going to say on his size. Hi, Asanteman TV, but my dear subscribe channel. Very early August, we will have the opportunity to launch the manifesto. The launch of the manifesto is also critical to us because it contains the final bits of policy commitments we want to make to the Ghanaian people. And so you see that as a candidate is starting his general second wave where he's visiting all 275 constituencies. It will be married with the policy commitments that we are making. Those policy commitments constitute our proposition in the next social contract. A government is elected and a social contract is formed between the people and the government on executing some specific things. So in our manifesto, you will see our policy commitments on that social contract that we are hoping to sign with the people of Ghana on the 7th of January in the year of our Lord 2025. Before I let you go, with Dr. Matthew Poko-Prempeh and Dr. Mahmoud Bawumai, are you winning election 2024? We are confident that, first of all, election 2024 is a difficult election. And that is why we talk about breaking the 8. We don't say it out of, glee. We say it because we recognize that after 2 terms in office, it is a hurdle for any party that seeks to cross to a 3rd term. We recognize that. And that is why we remind ourselves that we want to cross to the 3rd term. Having acknowledged that, what we have done is also to recognize some of the challenges that are around us, but also to show clearly what our policy recommendations on addressing those challenges are. And we ask the Ghanaians to compare our candidate, Dr. Bawumai, to the leading opposition candidate, Mr. Mahama, and to ask themselves, between these two, who can you trust that, for example, when it comes to protecting and improving the senior high school program, he would. Between these two, who can you trust that when it comes to providing a response to rising crude oil prices on the world stage, he will provide a response? I'm not sure so far you have heard the NDC's candidate offer a proposition on how he would have tackled global crude oil prices. And sometimes I'm a little worried that you, our colleagues in the media, are not asking, because Dr. Bawumai has said clearly that in the face of rising crude oil prices, he proposes a gold for oil program so that we don't have to further struggle to get foreign exchange to go buy crude oil, because that would then even exacerbate the situation on the local market. And today we are seeing the impact. The NDC's candidate says fuel prices have gone up, fuel prices have gone up, fuel prices. He hasn't offered you an alternative, and you haven't asked him for an alternative. So we are clear in our mind. It's a difficult election. There are difficult issues to deal with. We have a strong pair, and we are putting our propositions on the table and inviting our colleagues on the other side to bring their propositions to specific matters, and then you can help us interrogate. For example,
The NDC now says that they support free senior high school and that they would improve it. Has anybody asked them what are the terms of the improvement they are talking about? You are not asking. And all we are saying is, President Mahama says free SHS has caused problems and that he supports free SHS and he supports. But what are the specifics of the improving free SHS? We will show you when we put our manifesto out the specifics of improving free senior high school. He's been criticizing it for so long. He is not giving you an alternative. So for us, we are clear. We're putting our candidates out there and we are putting our policy propositions out there. And that is what gives us the confidence, finally, that Ghanaians being discerning will weigh these options and will come to a view that yes, times are hard globally and locally, but when it comes to making a choice between Dr. Mahmoud Bawumia and former President Mahama and deciding who you can trust to correct some of these global issues that are affecting us, we are of the humble view that a lot more Ghanaians will repose confidence in Dr. Mahmoud Bawumia and Dr. Matthew Poku Prempeh rather than former President John Dramani Mahama and my former Vice Chancellor, Professor Jane Opoku-Agyemang. Sebre yana na ma hen for so ba de wani mani munyam. Ebetai yera Asantehene na to for say it to us ebibio. Echi yera ode no wache kwesi ntrama Asanteman benko mo hen ne wani gusu ahwe no. Woni na tena nkonya ene ne mpani for so aba bedrum e wo menhia fikasiem. A wo me de o mani munyam sabi o mutumi o mo wode ma Asante. Eba beta Europe mi so na say to abebie wachi ama ene Dr. Matthew Poku Prempeh sabi Yera Mahmoud Bawumia ayi ni serwa ne meti no wode ne be tia Otumfoɔ nti wo sempanifo nyina ene Yera baba ya dance for to mo so aba ha ebe ya dance for dia ama Dr. Mahmoud Bawumia said ebe ya mire bi ebeba o mo nyina be ya dance for ama o ma hu se Dr. Mahmoud Bawumia Yera ne meti wode ne bai ebe tia Asante enyina epeni nti Asante mpanifo ni atena konya ene wani gusu a ohu omo no aprempao Amanhene ena ababe piem ewo ha anya asem kuma wonyina ba Yera na Asantehene and this year ne na de nyina enya ranimate de ama MPP amanyoko no a wo ba ha ene yebeyi ne na kire no enti ena mpanifo nyina nso ababe piem wa nkoso a na Asanteman TV osompa no ye ne de somo mami mo akwaba emra Asanteman TV ewe ewudi yo a friend was able to let a Bachina to electoral coordinator. My patcho wadaroma na we say bana bi kramo na just new patriotic party friends of Napo we dey muntentemi ana Me patcho ya ka papa no ya radie dede we ya ye nyina ene na ni je wo mu e de enti na ene je sa aba yemu e de enti na dede we nyina kwaso ene je nyame kwam na wo ene je ba MPP manyokwa no mu ene je ba Asanteman mu eti na ebi asome so a nsomani age ene dai no obi be bisa e de ene je na abesem mu e de ade na ekwaso ofidua mi obi be bisa de na ebe kwaso wa ne ya kwaso nyane se MPP manyokwa no anya enim difuo wo mu odru wo mu kabie wo mu sipi esita akukudropo mienu se wo mu ni party nanim na 7 December about to yakoto 2024 no wo mu fie nim enko okon no wo mu fie ntwa na mo gidi aso se be break eti no ye nti Americans asem ye Robert ma aya branch ye Napo ya branch ne ho odin wo wa kukodro wo ye nyuma enye yire se ya de Ghana haru ministry miansa misropa health ministry education and energy ministry but the year run a poko education ya hwɛ no modern work kɔbɔ no hodom ya de ne kɔ energy ya hwɛ no modern work kɔbɔ hodom eti akyasam ya de ne ba bedi ya wura ba me sa wonya ne pa mu na chi bedi akira akyas obetime ya adwuma ade apɔ ma Ghana boss asase ya kɔ akɔduru so enti wo akukuduro wo gidie se 7 December ba ye kɔto no Yera Dr. Matthew Poku Prempeh why your best choice why your best choice Edema why your best choice Edema Yera Dr. Mahmoud Bawumia na oh why your best bet pa yenya no perfect bet pa yenya no MPP nyokom best ever make us eyeway esan say baby okoko ya adwuma na make kan wako education ministry wa perform better wa perform better wako energy wa perform better dumso me south to hey if you best to see because of dumso because you dum kania wo makwa kwaso candle asifia no
any bedroom somehow almost say it, and they wrote the part of Asanteman. It been one of you. Okwa na Jimmy police one. Why you Juma? The Juma will be the MP from Manshadum. Why you dear poor man shot? The Rosman was Suma Santamaya, and you have been a catch up. It's a perfect part. I am people when you grow Yenya. Eradia, Yama, Yura, Doctor, John Dramani Mahama, and Kane, Ghana Man Penny, one Yama Miss Jane, and the Doctor Matthew Boko Prep and Doctor Mamuda. Sam Kopumi away, and so Siaban and Down Winter. What is Doctor Mahmoud Bawumai and Doctor Matthew Boko Prep? Yura Obasa Sisu, and also when you Bawumai. What is so be so often one city that? A big city that, but for the record of Ghana. Yenya will be our one sitting president. As a take of a said, my vice president, Mr. Sir, what Papa no my bell, 80 made 7 you go, Mushum, and one or Cocoto pray by ya, or Poo Ghana every abino. Ghana, or Bass Brandon, Port Expedition. Oh, Napo, Yanti, this one, Papa Jabra, by a TV about Bahama, Yanti Yapan, Yaka, Port Expedition. I don't know one, Yan Bass Brandon, I don't know one. Thomas anti committee said, but Cocoto pray by ya, young running some. It's your Bawumai, you run up one in China. Just say corruption. I said, Sanema Basabas, they didn't see that. And I didn't come as for you to know Asanteman, you to what I didn't catch up. Oh, yeah, make a chance at man, sir. Young for running Kaboom, enter and people when you credit. It says, I'm people when you Petia. Ghana and Meus or Green Sabi, and Yapon, or Dream of a bomb. You're point by. Yeah, this is a boy, believe the school feeding, have insurance, where Cocoa spraying, prefer the casing. Sunday, people when you crown Kwana, and at the back. Yeah, and this is a common talk. No moon to be provided. Common talk. I had the troubles. No moon to be provided. As people when you crown it. Yeah, bye. Yeah. And I'm so gonna for hey, almost better more. And what did you say? Yabaya, Omunyaki do you, as I said, Yabaya. But that's when I was saying, no, I'm here. Young call of a Frosua, you don't know what you're about. When MPP, friends of Napo, I am a penny and I would tell in Cano. I have almost so, sir, almost teaching a train, almost Dr. Matthew Boko Prepper, I am a poetry. I'm one better, Yara Mahmoud Bawumai. Napo. Icha Asantehene ne na info nyina uha nde jibadia no uhwa anidie kase MPP nde uha since 1992 mbetima bo me test ekachira without any contradiction that today is the happiest day of the new patriotic party as when the news broke in to the national officers that His Excellency the Vice President of the Republic of Ghana has chosen Yawura Napo say Ombe Tanachi na Omonko Akansie we 2024 no. Sad news no as a national officer no yeti no idea there we are na expecting say ba so nde muhuri ya waha Asanteman, Asantehene, Asante region. MPP for our MPP executive from police station executive, constituency executive, regional executives, and national executive. Yanina ne yawo manshaha Nijiasem Yadibeta Yawura Napo Yadibeta Tadechi Yebe Yinu Emma Asante region. Chairman, me Musa say Dr. Napo say or a unifier. Then obetumi at the Tomo Akaninya up on board. So the question be 8. Me sure say anything the previous assembly me catch up say and then anijie kase man no. Me say me mobile 1 month from now. Any constituency from 47 constituencies in the Asante region here, whether or not independent candidate unity or yet Babisa independent Bebano, me was sure Napo
obe clearing now. Napo is ready to clear everything within 1 month from Asante region. No, Napo be clear everything. Na yanti watimi wakami our baby are. One reason ye Napo was a unifier. Why obi only ahomaswo. Obi even Akwara Fred Otie. So me see this election will be different altogether. It wouldn't be like 92 election, 96 election, or 2000 or 2000 this thing, or 2012 or 2000 election. This is 2024 election, and this election is Napo movement, Bawumai movement, and Napo movement. So these two combinations, no, me see, you better NDC for showdown. I'm behind to say they are dreaming, and I'm telling you, Adiamu Herano, Sa Unifier, no. Napo is going to exhibit his competency. Ne nyimdia nyame mano no me kachira will say as me Mikasanu Alaji Masaud, the new Patriotic Party National Third Vice Chairman. Munsi be whole within 1 month. Say Tibinya independent ni bako Asante region ha. Ye be under the watch of Yewura Napo. Seme yura nyaba bedru na se sokoto kwen ne Otumfoɔ se tutu abebio anyaba bedru dwumadi na se ono na ne ye twen no na wo hwede de ne so a wo ye chi na ye hu se Dr. Matthew Poko Prempe Napo enso aba bedru fidua a incharefo haya Asanteman so TV ye koso aya sremo se ahye dwumadi na se de yura nyaba betena se ne ye bekɔ yura de nanum se metudwa MPP amanyako eye flag bearer so ne running mate
Dr. Mahmoud Bawumai and Dr. Matthew Poku Prempeso eba onam kwaso onya bebedru hanoma de bekoso bia no na ye de ababa somo aya Asanteman TV bomade na subscribe channel no na share dwumadie no ema woni ono so wachichi enye benhwe ene de Yera Napo eba beche Yera Asantehene as a running mate to oba no aba bechia ne nana prekope ene ina as a running mate te kaya ho ne enko yere ne mekoso ofidie mi a aya Asanteman TV osompan
Seme Yera Dr. Mahmoud Bawumai and another down kwa Equatia Yera or dinner watch you in Trama and Pennyfoa Sebi Ewo Dr. Matthew Opoku Prempe and so Enyabi Pimuha or the Enchia Sonko Abema Yera or dinner watch you in Trama Matthew Opoku Prempe no Asantehene no Asante Amaniani Amamre we're friends to Mackenzie Papa. For Ministers of State, Okra, it's now Pentu in Sia, the black label Pentu in Sia, and I'm all Kumase. I'm from Bawumai there, Owaha, Asanteman, Chairman, and Power one who one kind. That's so yen the Navy, my year. Tines or train, and my now the local buffalo and a video chili. And then somebody penny for I don't know by free of say out they do that. Say no chopper. But the toss me those so I don't Otumfoɔ Asanteman sɛ awie ohun yɛ wɔ ha na yɛ ne gye emu ɛne ɛnam ne aba ɛyɛ ne titiri yɛkoe efia ne yɛkyekyere no ɛyɛ ɔsoro kuo a yɛwura Stephen Ntim Dano ɛne aba aban mpanyinfoɔ nso so wɔ ha bi head chief of staff the ministers mpanyinfoɔ bebree nso aba na ne titiri Asantehene wo awoni Ghana mmara a yɛde akyekyere ɔman yɛ ɛkyerɛ sɛ Ghana ni biara bɛfura kuna kɛseɛ no a wotumi fo ne mpere mmienu na wobrɛ so a ɛsɛ sɛ obi ọba bɛhyɛ wɔ ne mu ebinom anya kɔ anto na afo mmienu ebinom fo no baako pɛ ɛne na ɛda so yɛ wɔ yɛ a yɛfrɛfrɛ bebree na Onyankopɔn hyira me ama me kwan afo mmienu na berɛ no tie wɔtwe no ɛba na wieɛ nti MPP-foɔ Sukuo no akɔ yi ne ɔba bɛhyɛ ma na yɛn ne ama bɛgyekyire 8 years mfie wɔtwe no ne na ayɛ adwuma a wɔboa me ɛkwan so bebree aboa me Minister President biara anya te sɛ memenya ayɛ onye obi a wahobraseɛ gyina wɔakyi so gyina wɔakyi pintii ne dadaada bɛkɔ a wofiri aka sɛ ɛdɛ na ɔyɛ daabi tɛm biara kan odi m'akyi na ɔno ɛna MPP-foɔ ɛnyina nhyia akɔ agyina no ɔno de ayi no sɛ ɔma bɛgyina ma no and bread. I don't know if you're so my big breaking the
American. You'll be a Jumana. Yana for Adaro, my Baba said in Sabbath. Obey to me, I ye, Papa. The Maye will be about the cow and my brosso and my Ghana so and Tumpo. The Baba sounds like, although I can't see the land and you want to be good. I saw you beer or bedtime. Benyana Bedi here. Nakupon Makwai na Bana Fa, and then the Bebu Mino as vice president. And then answer and MPP, National Council, Ecosia, Tebabe TF, Bawumai, Amose, High and Oppressor, or in the years. One for baby, 2 for 1 for baby. Wow, fear. Hello, Nana. Nana. I got a fourth year friend in Napo. I am receiving the name of the Siasa. The minister, so, or no, and I remember, yeah. And National Council. You need to buy a new. I have say a person, beyond the National Council or Council, there be a fata. Unanimous of the National Council. I said, Napo, Matthew, Poco, and set a fata for no other time. And the teacher, the army, the parent said, I hear Juma, it's in the minim. One day, and if you will be to me, and you said, Ghana. 7th of December, Bawumai after a Juma kind of movement based on one side. Won't be to me, I hear a bro, so I'm a yeepa. Bawumai again, my Canada. Our Nane. Like I said, Nane. The Caribbean, one more baby, I want to. The bar first. Juma Kessia na me pese e mo ban e free senior high school policy no. Ono na me de share nsa. Na me ma de kunti so me de share. Me so betumi aye enti na me de share nsa. Oye no fe. Ma ne free senior high school. Ikofo echi hu echi nie. And can some and fatten now for one see and one in the one in the buy. Never found this. Never found this. On Napo one night. It's never found this. Don't know. I know, yes, I'm my family. The bar second tell me, Mr. Sano, they are Minister of Energy. Also, a promoting. Do so, and I didn't say, but a mother, a maso, or sanity. Yeah, Juma pa. Tini say Juma. Uraba unya di asana say. Obetuli aye ama. Tell ba baba be uraba unya any yura na people to wow na. Yeah. Bro. Na asakwa asa. Ebekojo kwako you are said that before. Amanya ne kyerɛ sɛ ne bɛfia na ne bɛkyerɛ wo ansana yɛsikrom a yɛsikrom nti ɛbaeɛ a yɛasɛm no mu yɛbaa ne a wabɛsrɛ wo nhyira wabɛsrɛ wo nhyira kɛseɛ sɛ nɛ team a ticket a MPP foɔ ayi ɛyɛ Dr. Mahamadu Bawumai Dr. Digitalization and then I beg you, I am Matthew Poku Prante Napo.
Bawa ma betrao. Na mane bia so ye ma wona kunim di eba woni afa no. Why? Bedase pa ti ye be bo ma de se be ba asa no. Oboaboa ma he abrempon na de se wa Asanteman nyina de abesia ye fefe sa. Yakobon sha bedase papa apa. Ayo no na bedase. Bedase. Alizabe. Isa o ne me tia fefe. Sa so na oni wonu so ba betia fefe. Where we are Otumfoɔ so ne me ha. Wanya Otumfoɔ. Wanya disame. Ah we ni na ya Otumfoɔ. Where is this? Yes, one of no better fefe. Isa me so me no tia fefe. Na me do wase. Eboa bebre a wa boa me. Awo amamu yo a baye that's papa me said aba be do ase akra say aduma ni say ni sama na nedde the ba say ba be yewra Dr. Mawu babia ade na be di ekire ba onana na people go pere e na chi di na chi ame Asantehene Juma kakra ba se ba be se dem fanto Otumfoɔ ala Asantehene abrempɔ wa se yasem kakra e ba se ba be ka ye danase so no so ebue kwan amaye adi awa tu fefefe nyame shira Asanteman esia Ghana mai esia na Asantehene ni na bi de mase pebre Otumfoɔ se ebe na nsanye eno Ghana mampanyin His Excellency Nana Dankwa Kufuado me de beso na asum se ene oba ase nyina de ase bia betu so se Asanteman itrase ebonenam nyina amane amahene na brempon na dihye nyina so mampanyin ba bese ntom ma beta na chi ene ebehia wona na Asanteman eto a ye twen wo a wa be so Ghana mampanyin Otumfoɔ oso de wase papa so aba enyenko emom sa MPP amanyekuo no osona amanyekuo no odom nyina ase se nne mu nyina makaka mu a maba me ba bese mo sa ya asem asatu ye so yo o kasa no was asem de na mde bro enokure npa ene ode aba betu eni so mampanyini ene ode na ase ama asem a yehu ni sesiri asem a asi ama na asi so na mampanyina ba je Alhaji Dr. Bawumai ono so Otumfoɔ so ode wase papa se enamo so ene sari so aba na na ni die dire otua de ma so no mo ana okoye doctor no so Dr. Wie no oba se eja mesro na masa potua so e o hola makudwe so so by Sandre no na akura kwa mchiche no ti ase wose me sanko ro ni kromu inu ise ko chi me makwakoto adusia ne so so wose wona na kura nyina so ho wose ya doctor wo kwa wusu ya ase o metra ase na mo pande na mpanya aduma so so akaba mo okoba biu eno so obeye so okoba ye no okotra nkran kakra so na akofo ana babedi ade
So for na nebusa no dean na opese wo ye. So wa na oba nche no ka chen se ona bo kwa me abukufo o free na yi manhia se yi constituency ni so na osre mana kwaya obakwa ko. So Okobo na brahma ne osi there be 2 minutes dey ni mo ko ni ko bo obrahma ne. So Oba e obisa no o se no na apeso ye o se ano. So Otumfoɔ se ne nanai o hira no na o ma na kwan so onko no onko ye. So mumu ano o ma panyin na kufu ado enso e ba ye. So 2016 abani ya tuwie no Ghana mampani na ado dan kwa kufu ado ono na ba no ono ka kire nse won nana no dwumadie kese pa ye hyehyɛ ɛwɔ ye policy no ono na mpɛsɛ nkoto ano abɛyɛ education minister. So ma enyina ya te efu Ghana mampani na no kwan ya Napo efa so ye sɛ adwuma no. So atu bio na 2020 na to samba ewura o se mesisa no na mnako energy. So na me o se edutu o so na ba ko na mnako education o. So also on na ko e ni ma pa wo ye no no na ne Ghana mampani waka wase bo aye. So So lemwa Ghana mampani na bede chia ono ene otu franka ma MPP na odna ni fam wa o se de bi onane ono a na mpeso we ma bede chia. So for se ne ban na na die wakasa che o dem Otumfoɔ. So na so Dr. Matthew Poku Prempe Otumfoɔ se manen kan chiro. So ma Dr. Bawumai no so yiwo. So manu no so yiwo. Wo so ne ko yeso mpa ahobrasie edi na chi yo betwe wo no na wo so ye. So se sa se me odika ka kire wo dem enso wo kana ase. So don't say ahobrasie odi akire na ye kama fama no. So yes tie do no betwe wo no ye no na wo so ye. So nipani bi ka sɛ wani nso adi ɔsɛ akɔrɔ ma ti si no fie ɛdɛn ɛna abi kasa. So Otumfoɔ sɛ wɔn da titi wɔ yɛ yɛ ka no ɔna ɔbɛsa oti o na emo ɛma ne nyɛ hɔ. So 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 ba so Nyankopɔn tumi ye be bompa ye e di akire ama Nyankopɔn do hya ma o e bebe. So Dr. Bawumai Otumfoɔ se men kan kire o de ne nana no ahya wo nsa. So baby atete no enfo so bi e baby ya no mana so nsi manonte no nte ana o dem. So Asantehene MPP chairman Utumi Otumfoɔ se men kan kire o so what there was papa. So say biara wajina na chi na kama. So
Otumfoɔ sɛ deɛ aka deɛ Onyankopɔn na foto de ma mo wɔ sɛ mo deɛ no mo nkyerɛkyerɛ mu deɛ ma yɛ biara ɛne deɛ mo baa mo bɛyɛ no mo nkyerɛkyerɛ mu ɛma amanfoɔ nte ɛnyɛ mo nko amanyɔkuo no bi so wɔ hɔ wɔn nso bɛkyerɛkyerɛ wɔn deɛ mu deɛ Ghanafoɔ bɛbu sɛ ampa wei na bɛboa Ghana no ɛna wɔn bɛto akɔ. Otumfoɔ sɛ n'asɛm tie hɔ a ɔka kyerɛ wɔn ano sɛ na nananom ahemfo matwerɛ mo sɛ yɛ deɛ odwuma yɛn ka ho nso ne wokura nyɛ aka wɔka kyerɛ mo ɛnyɛ nikyibuo sɛ ne wokura nyɛ aka ɛnyɛ nikyibua yɛdɛ sɛ no kura n'aka o nanso ne kyie deɛ ɔsɛ ebu Otumfoɔ sɛ menka nkyerɛ mo sɛ ɔda mo ase ɔda mo nyinaa mo ase sɛ ɛnnɛ mɔde nananan aba Otumfoɔ da mo ase ɔda mo nyinaa mo ase. Mami sama hwefo ne tifo akwa babirem ahaya Asanteman so TV abamrefi prekope semre dwumadie no enya abanawie ye Yera Dr. Mahmoud Bawumai Nanado Dankwa, the Vice President of the Republic of Ghana and MPP Mpenifo Ababechia Yera Nasi to Abebi where the Yera Dr. Matthew Poko Prempe running mate for Dr. Mahmoud Bawumai at the Nawabechire Seme Yera enya amane muso the senti Asante or mine amani and amamre a woman at Dosunti and Yera mani muso I was a Mpenifo a Manifesto a Brempon any ahemfo atwa Asante nyina ho ahia was the 7 preduasa omoma omoso na Yera bechia no ese Yera sori dia na se was won so Manifesto ne akunyi ne ntini adehye Asanteman nyina ye maye muso de ema Yera wei ejina ho ekire opuo ani dia ye de makotoko hene na se tutu ababio enti be hu se Yera amani muso echiacha na hemfo ne na hema ansa ena wone wo mo edinka kotoko hene ana echiacha na hemfo ne na hema be hu a na hemfo ne se bi adehye ene ema wa hemfie ne henkwanom na ochiacha wo mo na tena nkonya etena nachi ebejan fefefe ema na Nanado Dankwa President of the Republic of Ghana ede ensem beto nanimo no wona beja ne nyina Yera Asantehene man muso no ochiacha wo bia obere Asante eyo man na oman bia so wa amane wa amamre be say ahemfo no apegapega wonyina mu agina wasanse Yera asole Yera trasia e no mo tenase Yera asori de na was almost sorry nti akonyine ne ani ntini atena konya Manifesto eni abrempon ena ohu wo mo no Yera aguso a echiachia sebe na tena enkonya aha Asanteman so TV kosoa na dwumadie no na subscribe channel no na share dwumadie no e ma wona wa chichi ne bencheye esi wo dwumadie no se de esi koye o manshi Africa siem you take crowd ni brawi wo maso nice to so opem so opema Otumfoɔ was say to the second Asantehene and when the gun so a ocean one for Nene so high Asanteman so TV woman dia subscribe channel no be share dwumadie no ama wona wa chichi ne benche said the baya e wiasa fa na nyina be hu Asante amane ene na mamre ma omohu sa Asante o man enti share dwumadie ne ma woni a wa chichi ne benche no no so hu sabi de wo hu kotoko hene de wo hu Asante bia Otumfoɔ nyamekase ne asikadwa ekasa wote
ɛna wani gu so a wohwɛ no mfoni no so no ɔne natena nkonya wobɛhu yɛ ba nifa ɛfa ha so so ampanifo wɔ ha nyinaa asɔle gyina wɔn nan so yewura baabi biara yewura bɛkɔ no sɛ ɛyɛ anigyew ɛyɛ awerɛhoɔ sɛbi wobɛhu ne nsafo ahene ɛne ne mpanimfoɔ bi sɛbi dasebrɛ ɛna ɔhu no no dasebrɛ wotu sere bɔ dwabe man hene ɛna wani hu no mfoni no so no dasebrɛ wotu sere bɔ dwabe man hene ɛna sɛm ne yɛ ɔno nso so aduru hanom a ɔkyeakyea ne nuanom ne n'adɔfo ne a desi ɛwɔ asante dasebrɛ wo sɛ ibo nso ɛnso so ɛbɛpie mu wɔ ha ɛyɛ mampɔn hene ɔno nso ɛba bɛpie mu wɔ ha sɛm ne yɛwura ɔpem so ɔbɛma kyeakyea ne hemfo ne natena konya na brempɔn na kunyi na nintini ne na man hene nyina yɛwura kyeakyea wɔ mo nti ɛbɛdi kɔtɔkɔ hene akyi abra yɛwura ɛkɔ kyeakyea na hemfo yi yɛnkɔ so a ne yɛhwɛ dwumadie no ne yɛhu Asanteman ne amammerɛ no de wɛ a ɛsiteɛ ɛwɔ sɛbi ɔman a yɛfrɛ no asante emu sɛm na yɛkɔtɔkɔ hene na asɛ tutu abɛbio ɛna twene kasa na de hyeɛ ɛdada wɔn ho wɔ n'anim a ɔno nso gyina hɔ ɛhwɛ wɔn mo ɔma wɔn mo ade hyeɛ ɛkyerɛ asante asa aha fɔntɔnfɔm twene ne kasa ade hyeɛ yi te kasa nti wɔdada wɔn ho de akyɛ wɔn wura Asanteman wura na kɔtɔkɔ hene nso gyina hɔ ɛma wɔn amo Semre Yera Chiame, Nanaba for Contankanchi, Edro Yera, or Dino or Chikusi in Chama, Asanteman Pencomo in a Sumina Mahene, Achia Yera, Wachia Yera, no, Yera, Nasa to Kotoko, Otumfoɔ said to Abebio, Enya Edro, Wachia Asanteman Pencomo Hene, the Sumina and Mahene, and Assembly Yera Denisa, Atun Zafa, Yera Wadeno. Any year Otumfoɔ say to Abebio or Chiana this year. Join up PSA and I say, Yera Chiano. Same way, Suminian to Tiasona, Yera Achiano. Yera Achia, Assumina Aquabo, Assumina Chiame. Aha. Same way, I have four. Yera Nasa to Abebio or Asantehene Kotaka up in Swabema. Egusua, Echiana, Tinanconia, Brempon, and a man here by Babijano, Emma Sebi, or Babishia. And our Babetanase, a Ghana man penny in a bed yet,
ɛne MPP amanyɔkuo no sɛmre yɛgu so a yɛwɔ mahyia fikesim yɛwura wɔde no ɔkyerɛ kusi ntirama ɛna yɛwura ɔpem so akyea no awie nti yɛwura so de akwansrɛ ɛto so a ɛne sa yɛho asumenya akwam asumenya kyeame ɛne sɛbi na tena nkonya keka no nkura hyehyɛ asumenya nyinaa ase no ɛba begya yɛwura wɔde no ho ɔkyerɛ kusi ntirama agya na PSA ɛyɛ asumenya man ehene sɛmi ahwɛfoɔ ɛna baabi a ɛbɛpie yɛ nana afia kobi sewa ampem Memorial Park wo manhyia ahemfie ana manhyia fikasie mu no yɛ nana afia kobi sewa ampem the second Memorial Park ɛne yɛde dwumadi ba bɛhyehyɛ so fɛfɛɛfɛ tebra so sɛ yɛwura wɔde no ho ɔkyerɛkɔsi ntrɛma ɛsɛmanya man hene Asanteman benkom hene ɔte kɔkɔɔ so ɔte kari ni brawe nwoma so benkom hene ɛna ɛno no sɛmrɛ yɛwura so ɛde akwansrɛ toa so nti yɛwura ɛne yɛdi nkra anaa si yɛgu so a twumadie no awie mu a ne yɛgu so a ɛne mo ɛsom no Asanteman TV, yes, so Mosompa.